Kumah. Well, yeah, Yayeti, and your procus and your pure piano. Okay, who send your pure to one? Our feed MPP for 1 year. About for money for wood on Bupa. Nana, Kunia, Aquaba, Nigosminia, Nampumu to say, about in another Roma, Nyansapo. And then another mass. Arafo, said you Munimu, Nyansapo, Cassam for you Sunni, yet try to say ya, na at it some, abaquasum, a footisum, a mamma one man ye, the edit the council soon some a woman and only a better say, now I feel be near man so and my yenia, ye ray fee in Chino, ye hunia air con nearby. Nyansapo Sunni, no, I just saw the mamma say, yes, son of a dream back one so. Wadawma de obeye de ama me se obe subscribe obe share no like na de wadwen kire e de ato ase e de amame ma woni pe ne bebo nkomo ne dada nene ye nkomo bono no e baba begina eniema ba ko mienu bi so a ye bewie no na ye nyina yafa adesua wom ye nyina yati odwo ne brichie a abo NPP amanyuko ebi aka santeman edwosoman ene Ghana man nyina opanyina enkane na nkoyo soafo hwe sikasem so abedi akire youth entrepreneurship empanyi ono enana na adan ko akufa di ka bo nidi na obeye panyini etua no ansa na akire yie obeye finance minister deputy a enya asem ketwa na no aba ekoto yeye primaries no edwoso odi nkunim atiti mu a won na eso atu franka no ede ama edwoso abato mpesua so yanka bibi anhyem eda sorry ye ne se yete ye ne se opanyini enkrampo wanru suhum ya wajem a akoyare hosem na ne ebobode ba ni wuo nachi no eno na ama ya so anana se ebinuma yesunsunsem wosi ye wuram ne ebisam ye se so eye no kre de eben sen na etie eno nti ne ye ne nana ebedi nkomoyi abase aduro na onom ya owuye Nyansapo ye duaduom ye nsa akamfonyini bi a emire bi atwamuo afimu a ne yekoyi oba bi ene ne bo se ni kunu se busuani kan ho ekọ na so ye na wonmo ekọ kan nsem a ye firi se eye no mensem ye bebiebiem na ya hwemfoni ni edi ho enkomo ewo ho no nana minim sa wache sa ewu ya donkuma yo ane ne ye ni kai na ye hwemfoni ni yansa na ye nimedi ho enkomo oba na me ka se okobo dawurumu fa da ye gadon bi didua buburu mu ro ne mpaboa gu ho na afedi wo twamfoni no nso eka no mensem edita ato no ye hwɛ disima na ye mra mehase Onye upo for second upo do pay to someone for second
every. How are the MP from four? How are the MP every? We have you from four. MP every. MP Balawo. Who was Slade as my fa? Who was Slade as my fa? As I say, anywhere. Yes, anywhere. Don't pass away every. What the stress I say? I buy Bible project. What do you want to pack a castle so? I said, you want to be private business. What about the son you're marrying? I just say, what you say, senior? Yet to a bummer, not your bed, one. Yet to a bummer, no, your bed, one. Kumah, well, yeah, like it in your procos and your pure piano. Okay, send your pure to one. And I, if you see a watching team, one say, Ebusiana Sasse, Enna John Kumah, Equacosre, say, a bine be a Japadia or so, now so be impunted to maybe ever so. Now, Ebusian see the mammy can. There's a nuntin Ebusian the assassin man. Fede you could reach in a John Kumana na fast as na, or you one can say Japadia or so. And no name Ebusiano, a palaya, mammy way, and your becca say, oh dear, grown anymore. Or call Biaya, or must sit down ya, ya pack a cast and ya dear one ma, or shall say, or bronsome so, or your crom for, or your crom for that. I feel them that the old champ for you is out here, or cassette, whoa, the church would dim and I be genuine. This is your last time, obey MP, ewo Joso Hanum. Nana, we a cassa, a bet me a casse, a no me, a diabo. Ah, who so can you say the Chilubia? You mean I'm a das. Me fa kwanya so na match ya ahwefo ene atiefo mbeti nyina. E no me a ye kato ablabo so a emu dupa. On say Ghana no se obi nya sika kakra bi a onfa obi anum asem anya hwe. Ye won krofo bebere wo Ghana ha omukuta no me ketrema. Tina wo kan on babo no na Nyankopon se anu edi nchini di makono edome esa ahira. Nti at the moment obi ba gi ne sia aduasa yi ne ketrema adome wo no ye obi wo okuta no me ketrema di agura asem befa. Wow. Wow. Ti sasem ni e asem emu odu ayin timi mfa ne traza. Dabi. Ni kwa se wo fa ne tra. Se wa mfrensu bia o de o kan ya ne se we be ye bire twato a be ye mrahye bedwani. Ye obi wo ho titiri ye Tuesday bones omukuta sa ketrema no pa. Motache ma na ye sharp. Odome wo di agura asem asi. Ene ye wa haban so a ye sa di tame ewu ka ho me pese me kire na fidie so ye de domi nipa wo hira obi e be hira wo domi na be domi na eno wo de haba na ye bibi wo wonum wo bewe de be ka ne ma ho na wawe no amena ko am na de akasa ansem na menatimi na ye adwuma pa enti sofo bi e wo sa duru na obetime hira obe hira ka ma obe domi ka o ka so be wu obeku na no keke obeku na yenhwe owre ya o ka asasemi se na bi ono nso wa ani a na se obetimi aye ne sunsun mu wakana ni so de se no ntine ye ka se aisha ono obi ka asem no se twen na obehu ye ka sa emu odu pa okuta no me ketrema okuta 2 million na chi a se de bia me ka se Nyankopon ebe onipa no mo bia 7 messengers ansa na wan kasa wo kra na 2 mu na ka ho ma na ye 8 tina bibifo ye 2 din ye se na nwotwe ene de 2 din no ti 8 messengers ne kura won tin ye se na awotwe ti so sa honhom no se ne de weke a obetimi de akun anytime bia enye obi o ye konfo ngwa na aben o na ye se ye hwe de akum owura jonkumen ya ya me ani so nkosa ade na si ho no so betimi abase ho so on se obi be kasa asem na kire wo no se 2 million ne kura no ye adwuma a obetimi ahye obi ama na poison obetimi ahye wo ma kofa dua ahoma san ho obetimi ahye wo ma wa na wo drive kura obetimi ma de car na kopem sa kasa na nkasa no so okuta no make trema ne dia odi agura asem beto nana ye okay de eze we ba ye no dodo na ni kire aduane a wadi awudro damuo ni ade aye beba ho eso de okay de wo se ye me ni kosa video we so ye pa obi be bie ne sia aduasa sa nya kokudura ka che se o last amreja me hye boja fi a wo kwe ne se last ya so no wo it is why so for ankwanhye nkomma ne mem pa enkasa me ye twa mo de gentan o social media yenwe maame no so anu o ka no ho no won de wo kofa galon wa asase na aso ene o pe asase na aso dua bia nem so mo ye adwuma ene o de burumu no wo frɛ ne sɛ o ye kromfo me nua maame nka se minkyere wo sa adawuru na wo boye no asante obibi sɛ ye be kokon bi e bo dawuru e ma honhom mo ho nyina ya alert sɛ bibi asi mmeti asem kro se ye ko school na se ye be ko paladia ye bo dawuru e ma obi a wo ho bia ya alert sɛ bibi be ko so se ye ko asɔre kora da titiri ye roman fo ye bo don ma wo da ho a
wote se bibi bekoso no wate waso akonfo ye begu nsa ye wo so dawuro efere bosom na mabosom na te na so se ye beka bibi nti ono no dawuro na wo ne de ofra honhom a because atam no woni ndawuta se de ye be wo so oni tonton sansan bi to so ofa gallon no bom na honhom a wo ho nyina te o ma so se de na esi ye bo dawuro mu so rena obenya anta adwen na ama ko fa dawuro no bi fifi so remfonyi de wo ye ya wo bre pa so ototo nani no ototo nani eno nani ko bo sa gallon na da ho no eno fa ya fe de odi bebom kura so na aye de ena no so wo sa akonya bi enti obode wuro ni mu a ekire ansa na se de wotwa mfonyi no go no de nani mama ono so gina nachi ono so beka se wo la sa de ko emrahye bedwa fie ni na se otwema ne bode wuro mfra honhom no ansa na wo kasa se ya to so enti nya de wo bokwa David ana se ne na tetene nyina no se asem si kurom kra poda wuro ye boda wuro enti wuta hwe wo mo boda wuro mta we nsa pa da wuro na wo bon tem bi boda wuro no fra honhom to mo nyina ba beti asem kro mo ka mo ko ye pa ne aye ho adwuma ye pa we de se nya asem bia ne ato ya bi ne mo boda wuro no na mo nyina beti na ya asem de a wo beko manhia akutie manhia se na se na ye da wubo oh ni ebo dawuru enti asam na owura ne kan ne de na maame ne kan na omo dawuru na hom ne bae ne se no kra ampa se de ne omo kan no se owura ne kosra asase se aban mom na ebeye eso ade ne ko wi ache onu mom na yi ne no na japade de na se wadifo e wona nanom anim wadifo na nanom anim ti akosere e na japade na aban ne beye wo so no ebeye pempuntu djuma on se last me ye video bi ka kire on se o mampanyi bi a waba Ghana abedi Ghana akonwa was one sassy school dying, say company B. That's was one sassy, what toy one cratan. They said you will be fear more trouble. Be a buy or hidden okra the more because of Puntujuma. Including Puntujuma qua and Equa Roman for Metimacasa or Monsas crack. Menyas was say 10% to crano or more on crata. Now I am for no catcher. Oh, I saw the IAP near Mouse as a cracker. Cause Ombati school, Ombe ha, Nipa Benem Puntujuma, Bicrabaya Hospital in Yama, and Titino. Na ye hia nipa ni mpuntudwuma na ye hia sika nti wahene bia no kɔ ne nkyɛn sɛ bia ɔpa bi kura atena na kura konfo na nsen ya ne yɛtɔn asase maye sɛ akom ka obi no de kɔtena obi kuro so akɔ ani atwa asase ama wo asase tena na bo akuro no ɛnɛ ne yɛtɔn asase ma obi aho konfo bɛkɔ kɔɔto a na yɛ manso ɛnɛ na adi biraba ahemfie bebree no ani krata a school dan bebree ni krata ɛne parliament bebree kura no ani krata so na yɛ mu firim ahemfo no firi o makomam na ɔmo de ide hia ne sɛ ebia wo hawo bi ukokrom wakokrom mpanyin nsem wahya ase ye ho adwuma ma niam atoto yie onfa won se otobo na ba bia ba akoto no se sidan nyina akɔ ti tete akonfo no bɛkɔ na asase ye da hɔ no bagayam so ba nne no de aminua bibia na kɔ ye sika bibia kɔ ye na wusi dan akora na wusi busomfie no assembly se be permit nka asalufie masalachi ahemfie busomfie yenye permit because e oman no ajapade no oman ajapade no wo de a wote so no woni permit wo ho ba me de a me ye de ani bra ne boni nti no wo se fa permit bra nti wa besrese aban na ebe ye nti akonfie ahemfie ye nto fence wo ke bie mo to se de obi a ti wura ho ntem bia ebepemwa ha ye nto fence wo nti wo se wo hwe me fie ha ye nto fence wo bebere timi ka se na ade na wo nto fence tam se da bi efie na nkasa nya me fie eye mission house wo to fence wo na se nke se obi agwagu obi so no obewura fie ha da ben na obebo gate ma me abie no na obeba na yakuna to afigire na agya na hokɔ wo wuda wo kwan no ade eche so wo na wuku no nti obeda na wo kohun se enya wo na wuku no nti ye woni ma bebre wa ya yesu atra ena otimi hu konfo bi fie ne fence wo kora wo gya hwede gyina so a onko ho na ada agya beto wo fie no ya waka se mememra wan na eba wo fie obi asi dan na o de krama ato ano so ho nti wo de krama akoto ano na asem to ye na krama wo fie ho wan na emra fe na baka kire nkrofo se o krama no kire hye keejuma na ye woni ma bebre bi wo ho na ene boni nti ama ni nyina twa kosi akristo so first na nananum so wan na so da wo to ni punum ye nto punum because ye gidi se bosom no wo ho de a sa ne ma we nyina enkonti wo ko ye na abusuan be bo da wuro na se ya te se wo se wa na wo se wo di be ye mpuntudwuma ba ya wurawuram akohunu se wa na ade ye wajapade a eno se obekọ o maame mo mada wuro ma mpuntudwuma no kura na nke ye de ma aban no aban na ntimi ameye na mo mehwe abusuan sibi ase ate de Nyankopon apagya me menya ho agina die ma me mfa nye ne mo ye nyina
kasem bi ani ho kakra bi kura tefa bi a watete de ama wo mu yo kom gya ne me so na suru na se etesa obi bisa se maame no no kwa na ebusuani ade no no kwa ne nipa ba akopa wo ye be ma o ka no ho ene wo mo kɔ hɔ kodi se adwuma no binia na me kasem we nkyerɛ wo ohu me kwaye da hoi ta de nkyerɛ kwaye wo akiri a ebomtu ba wo ben ho ba bi adua bi asi wo de wura mu hwɛ sɛ bibisa service nsɛm na wo kan fa ya sa asemaye on ka fa masa asema me na akoye ono nkwa na sɛ nipa no mo dɔɔso ti ade no ono nkwa na me nkyerɛ wade ye won krofo bi wa abusua mu a omunim hye pa bo mo anya sika ebi mbetu bi etutu akwetena nkran na o magya abusua fie ma na ebu aku no nam so onim hye ni ntina nanom taa na chi sɛ ontena ho na ma fie na chi nyina ti sɛ bibi ba na ofrɛ o sɛ bra na o ma ono aba kogina hɔ afight ama abusua no utie nsɛm na maame ne kan na wan fight ama ono nko a o wan ka sɛ fa me ne me ma sa ase ma mi o ana me ni bi ko sɛ fa ya busua sa ase ma yɛn ɛyɛ abusua sa ase na sɛ wo ka ho bi ade ntina wo sɛ nko na wo fa ti no sɛ fa ma yɛn ya ka yɛn a nya ba akofo de o wo sɛ abusua sa ase nti fa ma yɛn wo sɛ aban no bɛyɛ mpuntudwuma na aban bɛyɛ mpuntudwuma mpo a sɛ o percentage etwa ma abusua no ti sɛ boye wo mi kurom ha yi aban ne bɛgye sɛ sojafoɔ matutuo afi bia ne kurom wɔn bɛfa sojafoɔ ne polisifoɔ adwuma aban bia yɛ security personnel bia no nkɔmɛfa bi wɔ akure mu yɛ mu sɛ ho ane afa no yɛmfa wo bia te sɛ abusua ne sɔre sɛ ɔmo ntutuo wɔ hɔ bia mu a na sɛ wo ni wo yɛ sojani a na wo yɛ polisi na sɛ wo yɛ aban nti wo mpene na abusua ne kɔbɔ dua a bedonya wo nyina bɛwu sa na wiase te sɛm bi wɔ hɔ da hɔ a wo si ni nyina soɔ ba de bɛnya nyina soɔ no bonso loko yɛ gye ade benya nyina so bo nso loko eyeje na yenko awuduro yi nso a abetutom yi me ankasa mi nua panyi na oye nsentwa adwuma bi Captain Smart ene na fidie so de waboro no a cheche nsem mu pa mi se Ghana fo bebe no mo enye bi ahwe a che se enye ono nko na sa abre no odi sa aduan na awuduro mu a abeto dwa se chema wuntumi ni nipa baanu na omka mo ye ba nan a omu nyina omu edi bie na eno na akofa ewu yi di abai se wo kire mu na wutie na busuani a wone nsentwofo abɔ nkɔmɔ a owura no ebra mo yɛ primaries ni wie na no oti ane na achi ekɔ Germany yɛ sɛ wɔ kɔ akɔgyegye na home ana sɛ ɔkɔhwɛ no yade sɛ yade yɛ hye hɔ a wɔkɔɛ enti wakwa ba sa akɔ 6 March yi a Ghana agya finsi aduosia nso yi ɛno ɛsɛ ɔbɛba wɔn ne nyinaa ba bebu madi na no no wɔn hwɛ n'anim a wɔntimi kura nkɔ aseɛ enti ɛnra achie yi a yɛbɛte sɛ wɔwue no na ɛsɛ wɔda hɔ dendenden enra na omo ya ahomboa na omo de na akọ Germany biem na akohwe no yade nti omo frɛ doctor na ni 3 days enwumre na oba ne fie a obetena no hwɛ na from nkran o betena no ho ahwɛ na ade chi na omo ya ahomboa na omo de na akọ omo frɛ ambulance ne baaye no obo de na ekɔ akra na wanu su hu nkura ti suma ya sabia na mu yɛ de afie omo de fa hɔ a oje mu akọ ne ba fie sɛ wo na ofiri hin na okọ ofiri joso na waba joso out baby otie wo ho asem we ade bia aba no mpanyimfo na nkasa o maka soro no se bi o munwuye no o mfa nye sua de adwoso nye kuruketwa ti ye nya hospital kase bi e betima hwe papa yi wo ho na wode me da se pa na ma se me ba okra na bibisa wa asem na wadi ka dia be wo mu yi bibia ya nkonkena ya South Africa enti South Africa de no mo wa ye ni bi akatua papa o mutua doctors no mfidi papa o mutogu ho hwe na Ghana obi wie friends nursing training na wo hwa na amfie mienu ye mfa na busua koto busua kokko ni atam de na koto abrochire ni nim dia wo no hwe Africa o ye nsua de o talent ai nyame de ache kwa se abrampanyimfo no fi o mabo ma ko talent ho a ye benya atitiri wo man mu a sebe ye benya operation special pa ba nam boni a mpanyimfo ne di onwo nyanti no obi di ne set kura akoto no hwem ne ebetu na set ne bro na onipa ho no so a the red pen asaso yemfa no ha na ko bisa no ade wono ano number so ti ase ne ya frakadam ayete se social media akomfo ya ombegu sendam sendi TV station okwe no ankasa number na hyewo enti so otwi udi na ofre number no na asafa odi di watempoto enko ba bia sa na manjofo ne de ye so I was say yetimi nyanyam but ye adwuma hospital kase hwe na anu ye a ye wura ka say komfo no chigin yare yensiesie aban be na aba ho enye nkrofo na eboa
and sorry for being a man so money boa bia ye wura ba ko pe ne yate Church of Christ nyame nsa wo mo omo ma kapen for the one wo musiki esi cathedral wo mo ma ka nyina and nana we dey anya camera capture asem asori de kiate opim so ye won fa bibia nsie de ode taku aba bia no se de be ye ko wie che enko se ayi Ghana for the no asem ka be ka so hene kura ko diska enti obia ba bia we akweside na Church of Christ de bae se sa de meka no enyi nyina ehu ye so twa akweside foforo a o twa akweside foforo okay ye hwe so ti ase enen kura na social media camera bibia ye camera na nka first kura nka ed ne se ye wuredi asem a camera be ko ho ba nen obi betena se akeka nsem bia fa wo ho a wudi agura ukoyiwa no kura na enye yie nti camera na bem no kura na eye se camera na bem wode taku na ba ya ye twa wode sempo na ba ya etwa mimi nya bi mfa nko yi camera nko capture me se me di bia ba because me ni me ho hwe me dia na se me bom pae na hoden na ba nti me nua sansem na wo kan de wo tena se obi ka kire wo se twen na abehu ana abusua de wafa na wanhwe yi a de beto wo mo anu ese person no de wo kan metiase a amanyofo se bedi awuduro na se yade bi bebo na bewu awu sanse mo ankasa nka betimi aye hospital kase ba ko wo Ghana ha bibia wo mu a sabe omanwoni bi yare a ya fi na sa abefo ma ni sika de atu kwan yakɔhwɛ ho yade a ye wa doctor for ha ne mfidie nie hwɛ menua ma me nkyere wade bi wonim se tete ohema wu a konfo wu a ye mfa ne nhwɛ fredi ye den haban be bamu ama bedi 1 year 2 years kura onye hwe nimpa champon ka ho so ti ase ye dane wo se ne de gu so ebi wo so ye sibi ne de asraw 1 week ne abutu ne de asraw ne de bi gu so be dane wa 20 years kura na ada ho kopem so mo mu kura se no wa nyina beba so ti ase ba ne ye sibi bia ye fridge no so ye ne papa ti zo ne kwasha fridge nim na ye doom light ana problem bi ba nipa mproy ye what your friends are conforming habanya obi nye conform habanya kuta na betim da bibi no hwe covid ba ye ne ya sending enro kwa brochiri na ya ban no so nkrofo bebre ko so manya na duro hwan na agi atum si ye mfa ntra akokɔ kra hwe na uni kapra akotua na ebe ne yakɔgye atum so tiase bonis ha na yakɔgye mpane de abewo nkrofo nti ye ne ya ngo bi no ye wu ana wo mom wo bi so bebre yale ewi akiri ko ebete se ya duro nkra se nye papa so enso ne ya ban akɔgye e de abewo ye osa ban kran gede ne kokot wa wo bibi wa wo bibi so de ne kokot wa ri bie ka se be hia so tie woni bebre bi wo amenua ye betimi aye ade na ye ne aye mmo ye kuro ne ho ban na ye nyusu ye nature no mfa nya adwuma because the parliament wo anase hospital kura no o se hospital o se ka konfo ko ho o se kinya konfo ba ko malam ba ko dunsini ba ko wo de asofo kuro bompa ye no ye yini free monyi on so mbra no mfa ne mpa ye bo metaati ade bia na ye trasa so tiase hwe ma me nkyere wade emma bebre na omuwu hospital se wokowo ya in operation bebre aye mfonso obu ho na de eduabo ye in operation ya de se kan na woko ntina anwonafo de bia metrase wo se anwonani tiye ne ya onko hospital da obekwa ko yenhwehwemu wo hwehwemu no so bibia ni mu a ansa na okɔ hospital because aduto ye to adu na ye wo pane a obewu ye bodua na ye de se kan wa obewu na se wo di asma ba na se jonkuma de se ye awuduro aduane na odi ya ana okɔ Germany broni ho no ma ye de mpane akɔka no enti wonya nkwa opanyini ototo ne ma densa ana wa ya na so bibia ntimi sansa video di ka boy ene awuduro aduane nyonkwa na odi ye adan na ono no de wo wu chema wuntumi da so ho no enti ono no de no fa ne tra na on se ade ba ko wo mu se ya mpampa se chema ya dibia onye careful me da se pa se wakasa ya mpampa se ya mpampa so odi bia onye careful hwe awuduro de atie ni se wadi dia men dada undi poison kese because you are afraid aduane ne mom se come do the whole day na unidi ya obedi aduane ne more because of a come do e bia na chairman o ani kese ne bia wadidi kakra do ani kese e bia papa wadidi no onidi nto ye de ne ho weye e be ku ntem ba wa ani kese na be ku slow na yenhwe we ba bi nso na chairman so abɔ ne ho ban a o wa haba bi o de bɔ ne ho ban o haban de bebre wo ho wa haban bi wo ho a wo risisi ya udi poison abefe ene wo de tete wo me nse ho ya tete bi se duro wo mu a no sa kwa aduane ho se kagu aduane be hwe agu ye baba bi be hwe agu ensa na wo ma so mo se glass ne pai rare uni uba na me ma obi a ye mfa poison wo adum ne tra hwe
Sa. Me na me ka kire wo. Se obi de aduane abrɛ me. Sɛ de okay why ama me. Na wuduro dem a me de me nse kon wo. Aduane be ka gu. Enye kuma wutini na yisa. Ebe ka gu, adi se obi a waye bambo. Wo fa aduane na boso no bɔ aduane na to atwene. Cause e poison. Wow. Ye wo nature de wo hɔ a boy o na tete no na hospital wai. Me wa adura ma me nkyere kura nkuruma ba. Se awo aka obi. Ye se ye kwai na operation akura na biam. Ana wo ni 9 na eba. Wadane ne ho. Nkuruma ba wonyi mako mako 12. Onwe no no mpia otabako. Udi 30 seconds so ta akura ne 10 ne. Ye ti woni ngise ye kwai nipa na operation. Owie wontimi nya adwuma biam. Wonim se obi tifie. Oba akwa awo so akwa 3 times ni nyina ye na operation. Ya ye ni kuru so operation. Wo ye so na aka jo se manya adwuma den. Ghana nko an ye kasa asem no obi ti abrochiri wa ye operation be se 30 oye adwuma den na ho de betu aka ho untimi nya adwuma den abla okuru man ba Ghana ye be ka se ya ye operation because of ye niema ni nyina nkoye E de ani atu broni so ta se e na wonim se akwasi broni ompam nipa ye operation ye mpam bie mu ye so enso Ghana ye da so de mpan ye wo nipa ntu ye adwuma den ye betia fam je be ka se manya adwuma den na se wo akwa ya ye operation ya ye o ye so operation ye se ma manya mu no nyina manya adwuma den a enti aban ne be hwɛ mo ambere ne ma didi. Yes, I was here me and ni bre. Was here me and ni koya bibi duro no ho. Operation ni ho, tete na hospital no, why say ye operation. Ye wa duro sisi ya obi ho a wo aka no ya ntimi ma wo te haban ma no wi a, wo gire na chi posa de ma no, no ya wo so wo. Operation na den. Operation na den. De pia ne de how bebre, ne de mpane wo ya nya busa. E wo me se ya komfo de bi nka no kore de. Na so ko ba bi miensa wo de obenya solution. Nana mama mfa we metwam na afe yen sorry. Sorry JB Dankwa ni wa wiye na ye February bosome num. Se meka ya am se ne da na to so be se dunsia. No ye MPP na hye bedwani a. Na sa atem ono nso aso ni pa manwosem mu no na onye ni pa to ebi no mo keka sa ahwe kora da che we betia be mampanyini abedi MPP amanwuku nanim. Ena eno kwan ofa so ye basa. Yenhwe ayi Jombodu eno nso aye match. Ne de etoso enson ene no nso ebaaye ebeto odwa se ono nso wato ananom ewo ense do ya kwan ya papa yi ono nso hwa e se ene wo mo da pono so e de nam abontino se Dr. Alhaji Mahmood Bawumia hwe no asusu adwen ho ayi bie no ama be Frank Atumi te se didi abam den wuyi adutwum na wuyi napo na wuyi fremo osa opare ono nso di ka ho na we dia bam nansen anya asem keto akura na hwe kwan wono nso afa so ko na ya abato afim se ya na JB Dankwa okoye February abato afim se ya Jombodu nso ko nana sunsum eni ne ye anya twaka bi ana Our feed MPP for ndie oba for money for wood ombe upa ma for money for ombe upa afi kakra yake kakra yake umbe upa ewo da homo mo on say ye video be ka say omu abe na so a ye won krofo bebrebe o party ni mu a omo de niema nkontompo ne niema bi keka amanyosem ho abra entesa amanfo so na machire bodua because mo na mo de duabo na ba o se chairman akora bobi da ho a ye nane ye ai ni dua na e wo ho saa niema we nyina so mo se mo nyi ntum o parliament na fure kire bebo to mo gi duabo tum o parliament dia na nka woni se wo ba so se wo ye MP se wo ye minister se wo ye president wo de yemfa wo nkwanya mem ye ne ye nto snap ma ne ye mfre ya honhum nyina nkana ho kra ye mfa ma wo ne wa fa pa wo se bada wa ba no wo besom Ghana wo no kuremu no wadidi wakatua ho wo mfa Ghana hwe no wa bo ho dua wo committee a de na na mo mfa nyo si ye nku o si ye mo odam o si ye ma wo nyale o eno ye wa wasem na waka pa wo ho sansa ne ma ne bemu dia Ghana ya so mbadwe na mokoye saa ne ma we nyina mo si mo nyintum na obi ye mbone na mafa akira ko bodua ne dia o mbewu afi wo ho pa ade ma wo mu MPP mu nko anase NDC ka ho amanyofo ni nyina ensantwerefo so kra ewu kakra wo mo so say ye de nka ho de so ensantwere ni Nyansapo se drofo ka ho mo de say nananom bom ho ban na mo se basa na nkrofo ye no munye bi na be peti no so obi timi kwaji sika na ko gu obi anim ase eno kre tije duabo so obekwa kobla bi wana ye hwe chema untumi dua yi kan fa kakra nguram ye ko ye se asam nya dame na apai asam de ye de kopai asam nya dame na apai
asem no duabɔ no mu no gye sɛ wodi asem no ma yehu do odifo ɛne de odi bem ne agina so adane na dua asem a apae de ɛdane ho dua enye yie so nyankopɔ so kra ko sɛ nkodi obi hu nsekuru ama odua mo wangu enti ya na nneɛma bi wɔ hɔ bebere na Kristo no kra no duabɔ wɔ mu parliament wɔ ade ebekum bia no de ade yɛ papa o man Ghana mu bia no yɛ sɛ yɛ bɔne ade yɛ papa o man Ghana mu bia sɛ duabɔ yɛ sɛ yɛ bɔne duabɔ yɛ papa sɛ me fa ne sɛ wale wɔ yiri woni hu gunsu gunkra busua busa o enti wo so woni telescope woni CT camera bi abɔ dem enti no ane so bɛkɔ akɔfa nsa no abodua na no ma wale me yiri sɛ me yiri bɔ ɛbɔ blabɔni bi o machi abra mi nima na me srɛ mo chi na mamu nkunu na mo ma yale bi mbɔ no mpa na no mu nka nkyerɛ me a sɛ nkɛnyɛ bɔne bi a mama ni nya ne nan a 3 days nkɛnyɛ bɔne na yɛ de ya ne adwene kum no ho mmɔ so ɛna ya ne ma ne yɛkɔyɛ ma ne yɛ bɔne no yeah sorry sir akoi nana afutuo bɛn ɛna ade bɛma amanyɔfoɔ bible na ne kaeɛ sɛ yɛnni aduaba no ne yɛmfa hahama no nsa nyarewa enti nka mimi kofi a mete adie no kwasɛm nie mekɔ asɔre ɛnso menkyiri sɛ me yare ne yɛse ahaba wei ɛna ɛbɛboa me nti memfa nye because anya hwɛ no mede bi yɛ abɛkɔ akora dada susumasa nana metigu abɛ so na mede pɛ ahaban aka ho menya moringa kora mede ka ho ɛna abɛ dua na ɛwɔ ho yɛfɛ na aya no na mede bi aka ho wode yɛ nkwae a no titini yɛfrɛ na benduro ɔba kora wo foforo a wode yɛ ma ba na wayɛ fine enti ɛdɛ na yɛyɛ kristofo no de yɛtimi de yɛ nkwae yɛkɔtɔ aba ne atɔ bi wɔ kurom ne yɛde aka ho na mmom yɛ yare ne yɛsi yɛde abibiduro aba ne bi yɛkɔ obi ɔten haban ɛsa nyarewa ne yɛkɔ no ɛno ɛyɛ ɔhaw de ma yɛn nana ɛdeɛ na abɛka de betwa to na yɛn nsɔre nkɔ me kai last time amma me de befra bi gyan ba me na me mpɛ aduane nti me nya ulcer kakra ɛna me maame adwobo de me call hospital me maame amponsa ne de me ka call hospital ɔkɔ yɛ dure atwere ma no hwɛ na wanya sika saa tam ampasiri na obegya me to hɔ na maame adwobo fa me call yɛ ɛna yɛ kɔtwere maame ba ko pɛ na me no me yɛ no besin dɛ fi sɛ me kɔ me 20 years ni hospital bi na me di hɔ da me ntwɛn ma yale ma na ma no maduro tete no bɛkɔ fie bia na dodo si ya sɛ kɔna kɔ school mo sɛ bi no mansa nim sɛ esi aduro nyinaa tete no mo no ama nkwala yɛ ntwɛn ma yale ma asa no akɔsa yɛ ntwɛn ma buru nyama ansa no wagye wani lumba nwum bi ɔbɔɔ yɛ so ho abibifo na nkasa no yɛ nkrɔfo bi a yɛ style bi o yɛ tam bia yɛ hu ne sɛ akwasi buroni ade na yɛ papa bia yɛ fe na muni muto amoso muni sɛ no so buroni ade aba ade bia yɛ papa bia no yɛ si buroni nsa no akwasi buroni bɛ ka kyerɛ wo sɛ wo ba kora memma ne nofo 6 months na saa kora obɛnyina bɛhunu nyansa bɛn obi a yawo na ya ama ne nofo ya ama ne nsuo nyansa bɛn na obɛhunu nkwasi akeka nko a na kora ne bɛka nyansa bɛn na obɛhunu nofo ma nyansa wo bɛma ntwa nofo hwɛ obi a onya 70 years okonya gɛre kora bɛnom ne nofo bɛma ntwa nofo tina mɛma nim nyansa no saa de nyankopɔn bɔ na yɛ mogya na sɛ wa wonum nufo bi onim nyansa o dabi wa maka ni odi bi ase hema waka ɔso yɛ bɛma bia wo hu sɛ wa yɛ jimi bia na yɛ bɛma ɔne ne yere da nufo no wɔngoro ho na wɔn fefe ho bɛma saa no sɛ wɔ se na bra bɔ nkɔ yi ni odi bi ase hema na na ma me chia fa onim sɛ mɛma bebree no unom ɔba nofo a wotimi nya nsuo bi wɔ wanum mɛnti ngunom ebie nipa adwenem ya se mbisa Appiah saa ne nyankopɔn yɛ nofo so ha entubo sɛ akola bi wa wanyini pa oyini ma me yini no foto akola bo so hororo no atam na hyere no yɛ boro no nyansa wanyani nyina nti wo kakra na aka no wɔgye asoso yɛ mpanyimfo no yɛ suatra ɛna yɛn abibifo no de yɛ penti yɛ black sɛ yɛ nim hwee wɔ wiase na deɛ na abrɔfo ansua mfira bibifo hɔ sɛ na men nya abrɔfo duro abibiduro yɛ abrɔfo duro aduro bɛ na nya haban ɔno deɛ na ɔde chemicals afrafra no wonom wonim sɛ mogya duro bebre a wonom ya na waboro na wada nyina wi no mo de yɛ ɛyɛ wi tramodo nyina yɛ wi ade a wonom a wodezi bia yɛ wi ɛso Ghana yɛ se wi ne nyɛ abrɔfo no mom bɛtɔ de kɔ yɛ nduro sa aton ma yɛ car dashboard nyina wi wo mo sɛ bɛpaapae jeans yi a yɛ hyɛ ne nyina wi nka ho a wosi yɛ betu dia de ne yɛnsua sɛ nyansa we nyina ne yɛmfa nyɛ ne yɛ ntɔn ne yɛ krata nto so minim krɔfo bi wɔ America wi ɔmkɔ pharmacy na koto o say the America the state ni bebre kro magia to say my cousin na obo boxing odo na fuo kakraka so ti ase Ghana ade e bebo ya bia ye se enye ade bia ye se enye ahaban na buroni kro ahaban me na wo
uko abi omketi mai so me ya enua na haban ni nyina so da se nyina omo se sade kwa brochiri no me akoye nuru ma sa beto aman adan na se broni de 5 cd a Ghana kura se de bechew ade na yem pesa niema ni bi na yema ye ni nko ye niema na ye wo no ho hwe no aduane bebra ye be ye di nyina ye poison te na no bibia ye wo eguso ye bo enti me na mesra aban no mesre we de na akufu ara kakra na wa firi so wonya mfiri so wonfa ne nansi fam condemn na ono anka so mutimi kokra de ko chema nkuafo so mfa ngom kokoo so mfa mwa yesra omunyai ekuye pa aka ne ye do ne ye de agu banchi ase menki ase na pro na aka no ke ye tetene ne wafo ye fra bibi proka odogu so na asase na pro no udi aduane asiesi so no na akrante ye kora akrante ye nya akrante cause ya bo poison ye kuye nkrante nyina ene mre mfibiem disi edua mre ni aton adan na aban ne te wana ne ma esaisa adan na aban ne te na ne ma esaisa Nyansapo yese misa ba ku mienu a ye bisa ne asori nie adan ena owura no eyare owo edwoso eho na ne fie wa wotim na modene eko Accra na sa mo frɛ doctor ewo Accra no wa bekumase abra ewo konfa no che aban ya Asabia ne dwoso emu ntwe asembisa ba akono no adanti ena owura no modene eko Accra no mpo na modene akɔ Germany no yedim se akotoka wiem hyan gina bia wo hono mo anka mbetimi de na fa flight na modene akɔ ntem Nyansapo bisa se so wudro ni nti yede fa wiem hyan a enye yi ana na yesa na mo ka de na na Accra to Germany mo de be fa fom na nka mo de na kwa ana adanti ena man fa na nkɔ konfa no cha ya Asabia na nso du su huma mu nse ani so de mo de fa su hum aye ban ya Asabia yenim se konfa no che aban ya Asabia ɛso ɛkyɛ no ebiem wa wodi awudre yi sɛ no kura sɛ awudra ɛna wawudi awi ya kogu na aduane mu no so wobɛdane ɛboɔ ɛwɔ asase so ana maame a nso no ba mkɔbɔ ɔdawuro mu ni ade sɛ mo nso mu die ka ho na akɔfa sɛ ya ba na mu ni hu bia mo wobɛdane nkyini sie ne kura yɛbɛsrɛ amanyɔfoɔ anya hwee no mo nso mo yade bi mo ma madwene mmra mo ho na mo ni mmra mo ho so na mo de mo nya ya Asabia kɛseɛ baako pɛ baako yɛ aborɔfo de baako yɛ bibiduro de mini MP no odi ne fan edwoso yesi won kopere niema ne nkonkran na se yesi won pere mra dwoso mo de sɛ agya nkran na on de na manwosem de MP de wo pere de aba wo mpɛsua so ɛyɛ dwoso one pere hospital papa bi ama wo se ho no wote minimara na menya hu isa agenda 111 na bi koso ho de a okwasem ni menya hu ntimi omo nkoso ngu ebeboa mo nkoso ngu beboa enti mo mpa bibiduro yente Ghana ha ene omampanyi atamres wo yale ya ye nyina ni tua se ye de ne ko hospital ne ko si maternity hall na omampanyi nkofo atamres na wonyemana na wonyem kura na anti ni special doctor obetima bagina wo ofie nenso won de omo de abetu dwase na enye nokre se maternity wall no de no kopie ayakaka ya menia atem bia ni ho a aka no ho na be yi ano edisen ne be yi ano eno ne hon ne asembisa no as a president you edisen ye woni ma bi wa Ghana ha masa yes ye system na nkasa na enweke unim se sa brochire na sa case we si ya ke be chi ni pakro poison oh yeah bibia city camera ya adwuma ya program kuro no ya be city camera bi kura bo ho kura unim se city camera ba odada ke manamfo bi fira Accra abrochire ba no but then Range Rover ba atuku yo kwa ne tutu ne melo da bi o park car no e no owura inside say menu ya mama me hwe city camera no bi atutu melo maka say enweke o bebre o ko company o so to ne ho se ne tu o ho anko shoot de na wote ho ebi so de ntimi nko reverse no akɔhwɛ de esi wɔ akire so ti ase enti ye woni ma bi wo ho a ye besere enema nko ye wo Ghana ya bosom no so anko mbetimi ya dane city camera achi o mama o so ya penti o mo black enti Ghana na de wadwuma wo ye no menu ya mo nko ho na Ghana enye Asabia said they make a big hadada nanso me yempe o man ne de eye bibiduro nko a na yede betwiti yade ho yensi broni de amfidie bia wa brochi a ya amudwane fa fa esika de fa wiem hyen ekohwe mo yade no ebi bebamu sanse ye wa doctor Fogudam doctor from Pomboatin professor ono ne doctor ni a wotimi ti akoma edi kosi obi akoma so ebibi mema won wodi kan nipa dro se na mutimi bo ano amo akyeni no Asabia be na musidi ma no ene se nipa ye behwa se de wonyini wo ko ye bedre be so da ko ye se wono nso ko ne ya hwere ade ye nya mfaso bi amfirim
tie besre mom ye nwene na se broni si ye timi fa ma ni sika trewi mu hye ko asabia kohwe ho yade dia ye bi wo mema no ni pene wa ha no ye tete wo ma no ye kofa broni no beboa ebeboa ye nyina ama ye ho ato Nyansapo ha na edisie na ya soro so ye papa Apostle Joseph ye ma wotimi ye trase amenewu obi amfi no o ya trase no o wuzesi abawu nsama abada ba ka ye age wona na mo 90 years ye trase amenewu Nyansapo obi amfi so ti ase ya mo ntine ho ne be na ni abiri ni papa kura se ni papa jemu sisi a akura na bambebu na bambebu because ni papa kura ya ma ne baby na nansen kura ni nansen wotima lanse ne ka ye ma ne kwan aburo ne be yenti ye be ko se de betam sika na kwa aburo chire akoji bidi aba Chabruche 10% wo ma ha de 10% nim. Etie ma abusua no yakọ MPP amanyuko yakọ. Edo so abato mpesua so yema mu nyina yakọ na Ghana nyina yema ho yakọ ne ma ye ninna ho. Wodi diem wunum mu wodi free ene ofi bam. Yema mu nyina mu ene hwemidi ene abusua pani owusu edum. Adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den. Kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadoro sra. Tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam ba hin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabumo ni mu hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo abone ntaka na mane yakese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa wada woro ma ntoma ye fe ni din de sein ni din do Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade